Kwadwo Asare free hin na baaye. Mbacho mi fi Achim Ayrebi. Achim Ayrebi. Awia Kwadwo Asare e wa akoma mu nsam dwumade so wa akoma FM. Yetio. Yo, ma me so boko. Am say e ho an de wo. Kwadwo ya boko. Mbacho enya boko sa. Ya meti ya di he. Asana mi kroi die. Kwadwo nya boko. Kakra no ameti ya no kra nya boko. Ma wo ende. Nti enya boko. Yankwa. Yo, boko am say e ho an de wo me ne me wife ne ete. Yawo nsia. Ma ye no ho ade ayi bibia na etia. Mrebi mkakra be busumi enum ni. Oyare ne bon ma bedini chi odan abonten so a hospital bia ni ho amanfa na nwuram. Eno nti eno achi no na anu ayeden. Omo ye se ombe na operation. Ya hwe ni mu a ya se omo ye na obewu. Sei basa afide de ba ne se. Ono mo pressure me se me tran ho na wawu ana. Nti miniske ne bi kura na ye se me yira me forso. Na me de ni kodu kolebu ho. Omo hwe na amodi bosume miensa ewo ho. Kolebu. Nti edu ba bi no. Na o ka kire ne ba ne se. Onyi ne mla. Nti na o forso ne ba no. Eni o man so hihye de mfe rubber de omo atue ha. Dwonso na mu na moje fi nso namba akum. O ye de na o de na ba. De ne ba na o beda ho awu. Nti mi ye sanka akwara mo mfa ne ma. Na pressure no na so o de ne ba. Nti o frɛ me se o ba. Me ha na o de ne bedu yi. Da taxi mo ba ya. Obedu odan no ahoma no ba akwa atwe. Oda ma ade ache nso ba akwa so asan atwe. Everyday ba de sa na Johnson na breaki. Na ese me san tab no de ne call dan. Ya frɛ ho bisa na mo se o betumi de ahye. Na ja ya de ne call. Ya de ne call o mo de hihye wie ye nso a. Oba free a friend saying kolebu ho no bedi 3 days. E wo mi nsam. Nti 3 days no osan kodi wo dan hospital ho no. Nti da to so 3 days no 12 o'clock. Na me say wa firim. Na kasa ne nya mu no. Emla me yere yale da ho no na madamfo pa me ne koba. Ono so yere yale. Na ono ne de na ode no wo adinsifo ase. Nti okọ ga ne kodi ho na yare ne jaipe. Na wa ye fine. Okọ no kofa na de ba ne njempe na yale na san ba. Nti wa ya ne sa ada ode no bedu ya na yare ne san ba e. Na me kasa na me de no no nwu. Nti o ma me koja no ma ode ne de na ekọ etwere so. Wa hu. Ode ne yere ne kọ ba bi foforo. Na me nso me di na chi koi. Ya fa moto mi na me koja no. Ni koja oba no ho. Ya ne hye ma me nsa na ye bae. Ya bae pe ba bia ye koja no nso me yere ne wo fa no ne ho no. Yanko. Ba ko na ware sa ma me na ade ne sini so no. Nti ba ne sa no. Ya de ne kwama no wie no na ye bae. Ya bae pe ade kyen na mo san frɛ me se ma me ne se me mra. Nti sa wa fɛfrɛ me yere ne wo fa mpanimfo no nyina mo nyina be hye mo ho. Na me kɔe. Me kokoduru ho pɛ. Na o ka kyerɛ me se me yere wa fa machi nti na dua na me bɔ wo nsurum no enya no no. Na oni ye kasa e won kaso abo yiri dua o. Okay. Where me ba? Baby a o start asem no ebu besi enra o start na meti ase pa. Be ne baby a obu besi no. Achia kakra. Me ka che say wabo yiri dua ye nti ase because ma wo kan nyina e bia ni ho anu wabo yiri dua. Nti start ne ye ma me. Yo, me ba. Asam no e na me ka say entokwa ba me ne me yiri ntem no. E ba ne say ye wo ho. E na entokwa ne si ye ntem. E na okwa kire ne papa say watam metio e de abọ ho memu abu na ade nti na ode tio no bọ ho o se me se mekunu wahu ni nti na otam tio ndi bọ ho mebu ye no na me ka kire se sofo otam tio bọ ho se mekunu a etio na wabu mu no etio nkwa na edi kum ni pa na oba ni kum ya he se kan da ho ade na no so wan yama na aba ne sa na okan ya na o se sa ade a on se sa na nyoma na anya dai omra on se sa na nyoma na omra no eno so wa ama ana ya san pempedifo na yakoka asem no na omo se omla ni nyina na chi no na omai be na otwe mensa eno nti me call ho no me de me ba no ba ko be 12 o'clock na me ne call ha na dwo na me se onkonya no ma me na me kwa ohumani mpe obesa ko wura dam nti akola no call na okọbọ opono no mu o se ma
da afrɛ nti opie bae no na obebutu bare bi a ɔmo nsuo gu mu ano na me bisa na asɛm ɔmfii me na kyerɛ sɛ nkwasi asɛm nkwa na ɔkeka kyerɛ me nti ɔyɛ saa no na me nso ɛyɛ mabufu na metii no kɔ hɔ nti medu hɔ na bare no nsuo wɔ mu kaapo dam na metam kaapo na mesɛ nsuo no bi ɛwɔ ɔbaa ne fie hɔ na maame fie a na mesɛ nsuo no bi guata bi da hɔ wotu na trapɛ na wasi fie hɔ na agya nti me nso mesɛ nsuo no na mede bɛbɔ dua kaa sɛ wanya mpena foforɔ anaasɛ wo ne bɛrima bi wɔ hɔ ɛno nti na wompɛ sɛ wobɛba me nkyɛn no wosuro a ɛneɛ ɛnyaw nsuo na ɛnya no so ahu mebɔ dua no maame na ɔfrɛ me sɛ memmra sɔfoɔ no ɔno no nsuo bɛ na ade bɔ ne dua wobɔ nsuo bi din sɛ bia nkurɔfoɔ bɔ dua mobɔ nsuo bi din mobɔ nsuo no din yɛfrɛ sɛ aberewa tom nti yɛfrɛ no aberewa tom nti guata ne pem a ɛkɔgu saa nsuo no nti mebɔɔ ne dua saa no ɛna ɔde mmirika kɔka kyerɛ ne papa so wɔ kurom hɔ a kɔka kyerɛ sɛ mema ba na seesei na mabɛka nti masɛ nsuo mede abɔ dua nti papa no so gyina hɔ frɛ mpanimfoɔ ma ɔmo bae sɛ menkɔdane dua no mekɔdane medane wie no akyire no ɛna madamfo yere yale a me nso meyere yale so ahu nti mi madamfo no a ɔno ne yere ɔkɔyi ne firi ɛhɔ baeɛ no ɛna ɔkyerɛ me sɛ na yere yale no ɔmfa ne nkɔ bi mu ɔde ne baeɛ asan ba nti menkɔgya no baabi foforɔ ɛhɔ na mase me yere ne wɔfa nom ɛhɔ nso no baako na ɛware saa asɔfoɔ no wahu nti ɔmo wɔ fie hɔ abi nti ɔmo kra panin no ma ɔbɛka ho nti mimi kɔdu hɔ no kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa ba ɛna maame no frɛ me sɛ memmla na mekɔɔ dɛm hɔ na ɔse wo kae sɛ mmere bi wobɔ dua na msɛ an wo kae asɛm a wɔkae na akyɛ mesi me wura afi ɔse seesei na mekae na msɛ ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ no ɛna ɔse a wo yere wafa w'akyi ɛno nti na wobɔ dua no a ɛnya no na msɛ saa ka ho kɔfrɛ no maame mekɔɛ ma mefrɛ me yere wɔ nkyɛn na ɔda hospital hɔ no kɔlabu no nti ɔno ana sa okura fɔ na menim sɛ kura me ba no na ɔfa na msɛ mama maame ne ka sɛ mi ato so na mama ɔsɛ wafa m'akyi ɛyɛ nokorɛ sɛ ntɔkwa baa me ne ntam na okɔdi hɔ no woyɛ biribi saa na ɔsɛ dabi mama maame no ɛbɛpia asɛm wɔ mu nyame na mede wo bae kwamna na ɔsɛ memɛgya no na ɔmfa ne yere mla na kasa ne nyam ɛmla me yere wɔ okɔdi ne papa hɔ no ɛna boy bi a ɛyɛ mefa no ɔka okada nti na ɔno free next town nti yɛsɛ anadwo 12 bia ɔbɛsen de motor kɔ me yere hɔ na madamfo bi bɔ mama ne hɔ nti me de madwe kɔbu sɛ ɔno a nti me ma boy no wɔni na boy no gya hɔkɔ nti ogya hɔkɔ no a madamfo sɛ menkɔgya no wɔ maame sɔfo hɔ nti yɛkɔkɔduru ha maame ka sɛ sei na menkɔ bisa me yere no mefrɛ no bisa no me ne ne miedu pɛ no wantumi anka no kora nkyerɛ me mama me ho kora wo so anka me yagye wo ti wɔ maame no hɔ sɛ wontumi nyɛ saa bladwo menya hwe na mse yo ɔse me nsamra nti bla wa bɛfrɛ me nti mekɔ na mesa me kɔe meduru pɛpɛpɛ maame no se wabisa no mese an ka wo ne wɔfa no mu nyinaa nkɔ kɔfrɛ no fato out no mu nyinaa ntie bi na ɔmo nyinaa ka ho ne nua no mmaa nyinaa ka ho na mesa kɔfrɛ na mede to out ɛna ne wɔfa no bisa sɛ mama maame no sɛ memmisa wo wafa wo ku akyi ka nokorɛ wofa da bi ɔsɛ hɛ ne nka nokware ka nokware wɔfa kwamena adagba de ne pɛ ɔsɛ kwabena hwan adagba deɛ ne pɛ kwabena adagba ne deɛ ne pɛ yes na so ɔyɛ ɔdɛ wafa na ogyina so bibi so asɛm ka ne ntam na wɔhia wɔfa nyɛ wo hɛ na ɛba ne dɛn na kyɛ sɛ kwabena adagba afa wo yere yes kwamena adagba no ɔno nso ne madamfo no a na yere yadeɛ yes ma me kɔgya no deɛ ɔno ne kɔ nakra na yes ɔno wɔno ne fa wo yere yeah wadamfo paa no ɛna meka kyerɛ ma me ya wɔno kora nso yere yadeɛ a ɔde ne di akɔneaba nti